asɛmpa no sɛdeɛ Marko twerɛ maae ti baako. Yesu Kristo Nyankopɔn ba asɛmpa no mfitiaseɛ. Sɛdeɛ watwerɛ odiyifoɔ Yesaia nwoma no mu sɛ, Twa me soma me bɔfoɔ ma di w'anim, ɔno na obesiesie wo kwan. Obi ne teɛ mu ɛsrɛ so sɛ, monsiesie Awurade kwan, momma n'atempɔn ntene. Yohane ba bɛbɔɔ asu ɛsrɛ so, na wɔka adwensakra subɔ a ɛde kɔ bɔnefafire mu. Na Yuda asase nyinaa sofoɔ ne Yerusalemfoɔ firi kɔɔ ne nkyɛn. Na wɔka wɔn bɔne ma no bɔ wɔn nyinaa su asubɔntene Yordan mu. Na Yohane fira yoma nwi ntoma, ɛna nwoma abɔsoɔ bɔ n'asene, na odi ntutummɛ ne wiram wo. Na wɔpae mu kaa sɛ, deɛ ne ho yɛ dene sene me di m'akyi reba a, mensɛ sɛ mekoto mesane ne mpaboa homa. Me deɛ, mede nsuo na ɛbɔ mo su, na ɔno deɛ, ɔde Honhom Kronkron na ɛbɛbɔ mo su. Na ɛbaa sɛ n'animu no, Yesu firi Nasaret a ɛwɔ Galilea bae, na Yohane bɔɔ no asu Yordan mu. Na ntɛm ara a ofiri nsuo no mu no, wohunu sɛ soro abue na honhom no resane sɛ buruburo ba ne so. Na ɛne bi firi soro bae sɛ, Wone me dɔba a wosɔ m'ani. Na ntɛm ara honhom no twe no kɔɔ ɛsrɛ so, na odii ɛsrɛ so hɔ adaduanan. Na Satan sɔɔ no hwɛe, na wɔne mmoa na ɛwɔ hɔ, na abɔfoɔ bɛsom no. Na woyii Yohane maa akyiri no, Yesu baa Galilea bɛkaa Nyankopɔn ho asɛmpa kyerɛe. Na wɔkaa sɛ, Ɛbrɛ na wie du. Onyankopɔn ahenni na bɛn. Monsakyera mo adwene, na monyɛ asɛmpa no ni. Na ɔnenam Galilea po ho no, ohunu Simon ne ne nua Andrea sɛ wogu asɛw apo no mu, na ɔyɛ akɔfofoɔ. Na Yesu see wɔn sɛ, Mummedi m'akyi, na mɛma mo ayɛ nnipa yifoɔ. Na ntɛm ara, ogyaa wɔn ɛsɛw no hɔ bedii n'akyi. Na ofiri hɔ kɔɔ n'anim kakra no, ohunu Sebedeo ba Yakubu ne ne nua Yohane sɛ wɔn nso wɔ kodoɔ mu retetɛ wɔn asɛw mu. Na ntɛm ara, wɔfrɛɛ wɔn, na wogyaa wɔn agya Sebedeo ne apaafoɔ no kodoɔ no mu bedii n'akyi. Na okoduru Kapernaum. Na ntɛm ara homeda no, ɔkɔɔ hyiadan mu kɔkyerɛkyerɛe. Na ne nkyerɛkyerɛ no yɛ wɔn ahodwiri, ɛfiri sɛ wɔkyerɛkyerɛ wɔn sɛdeɛ wɔwɔ tumi, na nyɛ sɛ atwerɛfoɔ no. Na ɛbere korɔ no ara, na onipa bi wɔ wɔn hyiadan no mu a wɔwɔ honhomfi, na ɔteɛ mu sɛ, Ɛdeɛn na yɛne wo Yesu Nasareni wɔyɔ? Wobaa sɛ wobɛsɛe yɛn. Minim wo nipa ko, Onyankopɔn hoteefoɔ no. Na Yesu teatea no sɛ, Mua w'ano na firi no mu kɔ. Na honhomfi no maa no sensenen, na ɔde ne kɛseɛ teɛ mu, na ofiri no mu kɔɔ. Na ɛyɛɛ wɔn nyinaa ho dwiri ɛma wobisaa wɔn ho sɛ, Ɛdeɛn ni? Nkyerɛkyerɛ foforɔ. Ɔde tumi hyɛ honhomfi mpo, na wotie no. Na ne ho asɛm firi hɔ ntɛm atrɛ kɔɔ Galilea ho nsase a atwa ahyia no nyinaa so. Na ntɛm ara a ofiri hyiadan no mu no, ɔne Yakubu ne Yohane kɔɔ Simon ne Andrea fie. Na Simon asebaa afoɛ da hɔ. Na ntɛm ara wɔkaa ne ho asɛm kyerɛɛ no. Na ɔba bɛsɔɔ ne nsa maa ne so, na ɔfrɛ no gyaee, na ɔsom wɔn. Na eduru anwummere a owia kɔtɔɔeɛ no, wɔde wɔn a wɔn ho nyɛ wɔn den ne wɔn a wɔwɔ ahonhommɔne nyinaa brɛɛ no. Na kuromu no nyinaa bɛkyeree ne so ɛpono n'ano. Na wɔsaa nnipa bebree a wɔyare nyarewa ahodoɔ pii yadeɛ. Na otuu ahonhommɔne pii, na wɔamma ahonhommɔne ne kwan sɛ wɔn kasa, ɛfiri sɛ na wɔnni no. Na wɔsɔre ahomakye firi adi, na ɔkɔɔ ɛsrɛ so baabi, na ɔkɔbɔɔ mpaeɛ wɔ hɔ. Na Simon ne wɔn a wɔka ne ho ne tii no, na ohunu no no, ɔsee ne sɛ, Nnipa nyinaa hwehwɛ wo. Na wɔsee wɔn sɛ, Mommɛnkɔ nkuro a ɛdeda hɔ no mu, na menkɔka asɛmpa no ɛhɔ nso. Na yɛnti ɛna mebaeɛ. Na ɔkɔkaa asɛm wɔ wɔn hyiadan mu Galilea nyinaa, na otuu ahonhommɔne. Na ɔkɔtani bi baa ne nkyɛn ɛbɛsrɛɛ no, na ɔkɔtoo no see ne sɛ, Sɛ wo pa a, wobɛtumi ama me ho afi. Na ɔyɛɛ ne mmɔbɔ,
na wɔtene ne nsa kaa no na ɔsee ne sɛ, mepɛ wo ho mfi. ne ntɛm ara kwata ne firi ne ho na ne ho firi, na wɔbraa ne dendenden na wɔmaa ne firi adi ntɛm ara na wɔsee ne sɛ, Hwɛ, ɛnka asɛm biara nkyerɛ obiara, na kɔ na fa wo ho kɔkyerɛ ɔsɔfoɔ, na w'ahofrɛ nti kɔma deɛ Mose hyɛeɛ no na ɛnyɛ adanseɛ ma wɔn. na ɔno deɛ wɔfiri adi no wɔfitii aseɛ kekaa ne pii na ɔma asɛm ne trɛe, na enti wɔantumi anyi n'anim ankɔ kuro biara mu bio, na mmom wɔtenaa ɛserɛ so hɔ nom, na wɔfiri mmaa nyinaa baa ne nkyɛn.